Shiranu and Radia. Oh, Manina.
Jesus. Say a neighbors. You see not see a car. Say a tia water. But you need a picture with it. That's one so more. What's an offer to my year? And you may. Uncomment with us. Or don't marry me. And I was sick. I ain't counting. I will take for you. Amen. Amen. Amen and amen. Baby, I will be an hour so amen. Hallelujah. Amen. The Jidis and was surrounded said you yammy to me a Janisi so and a son also of you. Ya bomb and sorry already up a jail rabbi. Ya rather can say your serenity. Hallelujah. A also say a rather aqua. Ye young copon, deep for away in a real bremo. And then a crowd, then ask some son and no swan family reasano. A bread is said or there are some pano ebro. Dabi amekase do onyankopon asoma no no so oka onyankopon asem hallelujah papa wa bere ne ho ase na watie awrade ne na awrade ama no so every asofu yemi sa ase so de na duru pampanso bi a ye friend bishop hallelujah bishop no benya enye ize na ya adom ne wosra no na awrade ama na ye kese sa na sa oye bishop a sabio na awrade ade adom kese a eye di ye honhom so ade ama no se on fa no so na onye mpempem enkwa obi oba fidie so ebimu edi adanse na me yale me ho atome me yade adi mfinhia dumienu awrade nam no so asa me yade problem afri me so ene ade ekọ papa no oye obi a awrade nam no so ya adwuma bebre me kai sa brantie bi a ose na ase atena brochire mfinhia duonunum na ne nkrata asam aye den ama wonya ne nkrata asam obepie ya papa anim
a papa bɔ mpa yɛ kyerɛ ne ne ɔnyɛ no na abrante ni di adanse yɛ sɛ ampa na ase na enya ne nkrata ɛwɔ abrokyire menim sɛ ebi adanse wɔ kra ɛnkyɛ ebepie wɔ afidie so ama ho so de wani no waso ate bi sɛ na odifo wɔ dam ha mepɛse yɛ kɔ ne nkyɛn na yɛm yɛ papa akɔ abasonko ɛbɛ afidie so na nwumre nso de awurade de ahyɛ na no ɔde ma bishop abɛsaki kwapɔ ani edin no ɛgya yɛm akɔ aba ɛbɛ afidie so ɔsɔfo mejoso amishra papa na mopo mo te sɛn bishop nyame adom yɛn ho yɛ paa nyankopɔ ɛnhyira CEDAR our team no amen nyame nhyira mo na mama koma so ade mbrem na mo bo adwuma amen na yɛne somafo pɔ ɛbɛyɛ adwen so se mo ntintim yes na mamo hihim amen na mo nkɔ so wɔ som adwuma ya mu se ya na yenim sɛ mo bra mo brɛ ɛrenyɛ kwada sɛ nyame kopɔ nka ho adwuma di ayedie wo ntimi dabi o efiri dwada ko si fiada obedu fie na ade asa CEDAR our hwɛfoɔ ɛwɔ SOMPA TV yes ne SOMPA radio ɛne Facebook nyankopɔn nhyira mo amen efi sɛ yɛbɛ afidie so mo dodoɔ no mo nna no asesa sɛ mo antie CEDAR our mo nna gye sɛ mo tie CEDAR our nyame asɛ no magyina so abɔ mpae nyankopɔn nhyira mo mo bebree mo yi so ɛyɛ mo data na mo de ɛyɛ dan ɛsɛne ɛyɛ mo de ban mo comments ahodoɔ ɛba Facebook no so nyankopɔn ɔnhyira mo papa amen na onyankopɔn saa na tetefo no yɛ ɔyɛ a ɔnyɛ ahome de ma wɔ kra mempai bo nyinaa ne sɛ ade nyinaa mu no ɛbɛwie wo a wohwɛ me amen na wotie me yie na sɛ Kristo pie n'anim onyam anaasɛ uwu a wanya ahome ɛde ama ɔkra hallelujah amen SOMPA TV ahwɛfo ne SOMPA radio tiefo nyinaa mema mo nyinaa adwo ɛna yɛ brada ebia nnora ne na ɛkɔ wɔ adwuma so no ankɔ yie na ɛno nkyerɛ sɛ ɔkyerɛ ne nade kyɛn ɛnkɔ yie yes ebia nna wante asɛm dɛ na ɛno nkyerɛ sɛ ɔkyerɛ so wante asɛm dɛ dabi o onyankopɔn sɛ ɔde mmerɛ ne na ne yɛ n'adwuma no kwasɛm ɔsɛ obi de aba anopa na obi de aba awia na obi de aba anadwo amen ebe fidie so me ka sɛ no nsia na pompere nu that's right enjoy your suffer na ɔhwɛ me a wotie me dwadini na ɔhwɛ me a wotie me obi de aba no na wo so wo de yɛ den ɛnam mekyia me baba ko de obi de aba me ma na adwo ba bi owo bia hallelujah ne mo nso so yɛ baba ko nso so bere bi ɔwɔ Gabon me bia ɔne yɛ ɛna yɛ asɔre baako so wɔ Côte d'Ivoire enti na ɛnyɛ Europe Africa fo no so follow dwumadie no pa hallelujah mekyia mo nyinaa hallelujah sɛ Europe fo ndi ɔmo dɔɔso ne Asia fo ne America fo no de dɔɔso na saa na Africa fo no so ɔmo wo mpa Côte d'Ivoire no mo ne Gabon no mo nyinaa yɛ kyia mo nyinaa nyankopɔn o nhyira mo na mo brɛ enye kwa Facebook no so ayɛ hye mo nchiachi mo akɔ aba na omo share link no mo nchia omo wɔ Facebook no so yo Mary the Rose ejina so bi Lily Opon ejina so Adwoa Gwagisbed ejina so Mavis Opoku ejina so Ivy Ofoli ejina so Vida Osei Sapon ejina so Matilda Ajeman ejina so Anna Catherine Epe enso ejina so okay sabenzu somu wa ha omo mo wo so dos Linda Owusu ose me hwam from US boss lady ese ono so ejina so ena Asamoah root enso ejina so Bismarck Avia Abasage enso ejina so Selena Anoche enso ejina so azofun Israba enso ejina so Marilyn Ayeyi ejina so Mary Aqua ejina so Aisha Dauda ejina so Selena Anoche Mary Sam enso ejina so Sansuna Lily Opon enso ejina so Lily Sopoku Catherine Epe ya obuati omugina ejina so Amishra Oba pa brefi mu gina so sanso so ena nana yawo
gyina so maame yu gyina so de Vivian Boatima gyina so ya mamu nyina akwaba apa baba akwaba so patience edu UK okay me mamu nyina akwaba Tony Akuta nso aba so me mamu nyina akwaba monya da mon share link no yes mon share link na ene asam baba ofi ha nyankopon beye na djuma ofi ha amen na ansa na na mamemfa sa announcement you tell entum asofo bishop todo amanfo frɛ na daben na mo beye program me pesa me ba yese mo nto mo bo ase humanity okasa CEDAR awahwefo na sanity ye na fo amienu that's right on the 19th MCR mo fa program no Friday no to so man MCR mo fa nto so ye na fo amienu na program no o say God of possibility prayer conference na team na no de o say say is anything too hard for the Lord na so bibi ye rabi yona na wa wo hwe me awutie me wo ha no nyankopon entimi nye wa manye ne nyankopon entimi nye ni pe bi a o se wo do o tu ho kwan o pese wani mu gu ase o ni na meetings a mafo ye one opemboja anom wona wani abere a o se wo no nyame beti ma somo owu abofo ba ko pe akọ de fie no wo kraka beto no enti nyankopon se obeko ama won enti na no kan no Exodus chapter 14 verse 14 that's right o se mu de munya kom na urade beko ayeden amamo ti ye yi na fuam mienu se eye fiada ene memreda fiada de memreda no sofo menya mbre abompaye ama obibi oyare biara mene masofo okay mene masofo bebompa ama obibi oyare na me akire ne de wonye obibi ero hwe me woti ni bibi hye no so bone bi akekire no opese ode no ho wato nsa no mu ono mu no bone ma me bi ni papa bi o hwe me a woti me bi a wo ba bi o ka kire so amra program na o ma enti wo no na wo se wo begina ma no ajanya mi shira wo necess janu fie na bra ena me ka kire se ni pe bu o ha o hia hwe se nyame de ne honhom be ka no God bless you na o akoma de chain so Damascus kwan so o se ayire mo bi tie bi to no so no hwe fom o se free sa da no one hunam ani moja antu agina bio enti dia na me pese me ka kire ahwefo bre wo ba no ho no de ekoso no enye ono a enti muam ya monya nhwe bi no edo memreda no nsia ne fa monfa mo TV no nto ho anopa na mo de mo hwe adanse ni nyina me ka kire se onyame ya amamanfo se de a wo so asofo eduro so wa wo hwe me awuti me eduro so na abra pese se edidie kwanwa enti obi se mi wo Cape Coast mi wo Volta region mi wo Otu region enti na ye nyina ye ntu kwan ni nyina ye Ghana ye program amafo free different your friends say continent ba me ye program ye free different continent bo a ye bona dance wo ha wo obo a soja ni bi na opeba okay from US every year bi o chop print ticket bo no apeba for 12 years aso ene nyame ache ni bi a odi adanse God bless you die na me ka kire ahwefo na tiefo enti program no wo betimi aba obi se me ba menya baby ada ano benya baby ada kama obenya baby washroom kama so pese ebia openia by guest house na hotel o frey na mesi a good screen na so bia na e betimi a reservation amount na aba na wanya baby aide 2 days ni Monday no esan ye holiday 21st no your first president wo your friend saying oman mo ne na woda kese a ye asi ho say Father's Day ye de kai Kwame Nkrumah Osajefo ba bi owu bia Nyankopon fa ne kra ensie ono so abeye bi ama oman Ghana Ghana kunim no uyini frima
osofo enye yi ono no pai fa hodie e ma ye hallelujah amen eti program ano ba de na ochena okuada bia ye pai bo kese wo eye sompa ene ye gina so di adanse na ochena na amafo mo ase na mo voice note no doso amadanse na ochena na nya kwan abo eye omo ye sida awa ahwefo na etiefo a nyame aye bibia ma wo na omo frese omo wuremu a omo ntimi wuremu na omo de omo voice note na bu okro fra na line no nye na nsan network no emoa enti bebira aye one voice note aba ochena mebo wona dance no na ahye won soso a wo hwe ye ya wotie ye no na ahye won kran na won soso wo hu se enwumre nyame asem a wotie ne mpa ya wo ne ye bo no onyankopon otie enti won soso no ebia adanse ni bi ofra wonya efri sabre kwa no ma de dika ne de toso mie no eye 0557 no 000967 and 0557 309080 ni mie ni nyina ye WhatsApp wo betima ye wadanse no voicemail na anase o de basisi ya na wasani aba o kira ye bebo wo fia na ahye oso de bia me ka kira o se Yesu bisa say nipa makom according to Luke chapter 17 was say nipa makom saying edu and am san wo yade from verse 11 to 19 was say na enkono no wo he nyame hia ya dance enji mo na wudi adanse no na nyankopon oye bibi foforo ama adanse ye ekristofo yakode ba akwa ye de di otwe asere so konim Unyankopon say na ye wo memenu mienu yenum enti okwa Revelation chapter 12 verse 11 na wose ye na mogwama no oja ne ni pama dance ye so na ye di otwe asene so hallelujah amen na me ye bi e wo CEDAR hour CEDAR hour ye ba so so a ye ma wo de insure TV no so na o documents be say o passport amafo nyina nya visa o osofo amafo nya visa Friday kwan pa ebo ase obi buy no wa pay visa na che for 1 year e no hwe o TV ono de ofre ye no di ekire e me so on fa ne passport no mra obedu asase ne soa na ya frɛ no say dana e de ne visa na no adwire no no amoba watch night e ye fiada na me de na ekire die nya obo ha nyame na hyehyɛ akwantu according to Genesis chapter 12 ono no ka kire Abraham say fro papa terra fi fro Mesopotamia asase na kwa amanaman mu baby am Awurade meyi say kwa kwahira wonti obu wo ha wo hwa me a wotie me nyame na ahyehye akwantu ama na nyame de mre e na eye nti obu wo se matra mienu miensa anye yie mema maba mu dabi kosoa Abraham na nkasa akwantu no di atuti na nti woni Abraham ya adwe ya rufa ya hallelujah Abraham no ya dai odi atuti na nyame na nkasa de ne kasa ya okọ enye yie menu wa tribe akwa ya mfama mi na mfama o hye dem a wusu e krache pie na pa dwani bi na nyame akasa obetu kwa mena no so a munti na ye program hallelujah na program no menya obu ho a aware Jesus osofo me ene nyame asema eba no ebe twafa ho ye nko na yetima nyabre e dia bompa enti program na no be hye wo bibia bisa wo program no ho a ofre no mesena se di ofra ye wo ha ye ntimi nya de CEDAR our team na na egu ha no na ofra ye ntimi no kasa gise ye frɛ fidie so na ofra ya obenya ye hallelujah amen bo ye ba fidie so a ye bisa o se he fan na ye na janom ye ka se ye janom a Abraham, Isaac num, Jacob num, David num, Esther num, Enyankopon no, ehefa na wafa. Solomon mu Nyankopon. Do ma Solomon ware mama akoma apem. Osofo a ma na hoden di ware ma 1000. Enne ye die mba akompo ye ntimi ware. Wa mpempo ye ntimi ware. Mechia mema ni nyina mema no Nyankopon kamo. Hallelujah. Obu okra na cha so ohura dem kra na ne yemo hyehye no. Wa ye mere nyame sha ode no ma wa ho. O ma obi ware ma no mo sen 1000. Osofo nyame ayesom no obokwantu bebe bi akwani o hire nipa ni bi wonu Nyankopon pipe kokom
nyankopɔn na ɔyɛ saa nsɛnkyerɛnne ne saa nyankopɔn no ɔwɔ hefa ɛno ne yɛ bisa ɔno nyankopɔn yɛbɛfa Israel no ma apam adaka Israelfoɔ ne daa soɔ yɛde kɔ bosom kɛseɛ dago anim adeɛ bɛkye na bosom na bubu egu fam ahwe ase yɛde apam adaka no wura Asdod yɛde wura Gad Ekron na nyame ama owuo krakrakrakra si hɔ no 2025 obi pɛwa kun a onyankopɔn soma owu abɔfoɔ nkɔsra no amen obi pɛwa sɛ wa nyame soma owu abɔfoɔ nkɔsra amen enti yɛba fidie so yɛbisa sɛ hemfa na saa nyankopɔn no wɔ ne nyina ne sɛ yɛgya no mo som nyankopɔn ɔmo di nyankopɔn na asɛdeɛ no so ɛna onyankopɔn boa mo enti ɔmo so no mo wɔ haw ne abusua mo ɔden te sɛ yɛya ɛna Awurade yi wɔn firi mo enti obi wu so obi wo twadwo obi sɛ bibia ntimi nya yie biom adenti na nyankopɔn na yɛgya no mo som no ɔtime boa mo eyi wɔn efiri sɛ abusua kontontwem ne abusua bɔne no na yɛyɛ pɛn so de yɛ ɔsɛ nyankopɔn ntimi nyɛ na enu nti sɛ wagya yɛ asɔre asɔfoɔ edu kwasi ada na otifie sɛ Bible kura wo nkan biom wo mpa yɛ biom wo nsɔre Awurade biom na wo se wo su ɛna me ba sɛ me ba bɛka kyerɛ wo sɛ okra da so te ase ɛne da so wɔ hɔ ɛma Job sɛ dua mpo wɔ ne da so sɛ yɛtwa so a ɛbɛsɛ yɛ afefɛ na haban ɛmboloda bosom nyinaa etwa mu ne bosom ya yɛwura me na ɔka nyankopɔn yɛsom na sɛ ne ɔseteɛ medika ka onyankopɔn ne su ne CEDAR onyankopɔn ɛyɛ onyankopɔn yɛ awreto onyankopɔn to nipa so wire ɔsɛe nipa kum nipa bre nipa ase saa nyankopɔn no ɔsan yɛ ɔdo nyankopɔn ɔpagya ne ma hyira ne ma ohu ne ma bɔbɔ ɔyɛ ne ma moburo hu adeɛ ɛno na mɛduru so yes na wo de asɛm no bɛnante na wo de asɛm bɛyɛ adwuma nyankopɔn ɔbɛhyɛ wɔ animonyam ɛnam sɛ yɛyɛ program next week nti ɛnam nyankopɔn suban baako ne sɛ bibibia ni hɔ a ɛyɛ no yɔna yes my God bibibia no ɛyɛ nyankopɔn yɔna Jesus ɔsɔfoɔ adeɛ baako a ɛhɛ nipa ni nya ma wɔ ho so ɛyɛ abusua nipa afiri mu ɛnam ɛfa bɛ 5 minutes to 7 minutes akasa fa abusua oh yes abusua nipa afiri mu no ɔsɔfo edi nipa nya paa abusua bo ofiri mu a ontime mo abrabɔ tenene ofiri mu na wanyere ho amfrɛ Awurade na Awurade amboa wa wontime anya dan enko heaven yes enti yebebie twere sɛm na kɔ Luke chapter 16 from verse 19 to 31 ɔsɔfo Emmanuel agye bɛkenkan ama ya etie nyame asɛm abusua bo mo a wanhwe yo bɛkɔ bronsɛm gye udi sɔfo wo bɛkɔ bronsɛm gye ebisa udi sɔfo wo na ɔbɔ adwaman udi sɔfo wo na odi konkonsa odi sɔfo wo o tonwum o yɛ elder wo asoso na wani brade na o twitwa nyankopɔn ma nsɛm a wɔka nyinaa no awɔsɔ ɛyɛ nyankopɔn hinie na wɔbrɛ no ase enti deɛ ɔyɛ no kokoa mu no office obi nya ɛdɛn ehu ya onyankopɔn yɛ dɛn onyame ehu enti kristoni a wobɔ korɔ no kristoni a wani bradeɛ kristoni a hoɔyɛ kristoni a wotwitwa nipa na ntini mu nyinaa kyerɛ sɛ wobɛkɔ boro nsɛm gyem ɔsɔfo na obedi esikanti na obedi sɔfo anaasɛ obɛboa sɛ Kristo ahenni no bɛtere Matthew chapter 6 verse 33 ɔsɛ mo hwehwɛ de bɛn Nyankopɔn ahenni ne kane we should seek the kingdom of God first and the word everything shall be added without seeking the kingdom first nothing bibi papa bia sɛ wo mpɛ sɛ onyankopɔn ahiye no bɛ ɛne nipa bebree asɛ ɔbaa Kristo som no aware nti na ɔbaaɛ adwuma nti na ɔbaaɛ kaa nti na ɔbaaɛ agyapade nti na ɔbaaɛ sɔfodie na ɔbɛdi yɛ no sɛ ɔbɛnya fikasie ne kaa papa deda mu nti na ɔbaaɛ na yesu na ankasa kora baaɛ no a ɔbɛyɛ ɔno ɔde ne asɔ de kora baaɛ no deɛ na Kristo nya firi mu edu baabi ɔsɔfoɔ se anomaa wɔ prebuo dam ɔse akramban ɛwɔ abɔn dedam na onipa ba no baabi bi ɔde ne ti bɛto mpo no onya enti yesu sɛ ɔno dua mono mpo yɛ de wei na yɛ na wo dua wuyɛ enti nipa pii wɔ Kristo som ɔmbɛkɔ boro nsa gyam
yentie de atwere sam no ka na odefo bi tena ase na wo hye atade kokko ne nwurapa na wo de asetena fefe gi nani da na ohia ne bi a wotutu okro nso tena ase a ofre no Lizo a odina akoto na boboa no na ne kondo se odi mpropro wa efri odefo no pro nso gu fom no men na nso akraman ba betafre na akromu na ba se ohia ne wi na abofo abeso ano ekọ Abraham kokomo na odefo no nso wi na osie no na ọma na ne so wasamado no na owani nyane mu na ohunu Abraham achichiri ne Lizo se otwe ne kokomo na otia mu se agya Abraham homemobo na soma Lizo soma ne mfa ne satia no nkobo nsuo mu na onfa madwodwo metache ma na me hunu amane ojaframan mu na Abraham se oba kai se otia ase no wunya ahoto na Lizo so de ohunu amane afe na wura achechire na won so ohunu amane na ye nyina na nchen eku kese da ye ne montam a wona opese ofiri ha yi ba mo nchen tumi ma na won so owo no ho antumi ntra ma ye nchen na wo se ne agya mesra wo se soma no mane nko ma agya ahona me pese o tie ho yi verse 27 o se ye den na wo se ene agya mesra wo se soma no mane nko ma agya fie na me wonua mare manum ba num na onkodi won adanse na won so amani nyane yi ha yi or say our nuanom 5 na busuafo no ani nuanom na ono papa fie papa ma a mo ka no omo nyina beba ba bi owo no na kese ni fie nyina e ba bronzam busuano aso mo ti aso omo nyina kwa asore omo be sida o osofo mo ko Pentecost omo ko Roman edo memeda kwa hwefo metia memeda kwa hwefo nyina omuko anso suban na omuwo suban ben owo mu ahutimi nyai ede ni bre osofo to aso na Abraham ka se o Mose ne adifo no manu ntie won na o se dabi agya Abraham na so obi fra wufo mu ko won nchen a ena obesa cha won adwene na o se no se wantie Mose ene adifo no a obi fra wufo mu solempo a onyini ni enti osofo obi ohwe SOMPA TV ne SOMPA radio na otie wo Facebook se nsem we aye kan se wansa kira se wanfa anya adwuma Yesu Kristo sen soro kura be kan wansa kira onyini yes and correct abona adwuma boso enti we busua bi wo ha eye apam abusua se wo firi se abusua na esuma kata moso enti ebusua bi wo ofiri mu wa anyere ho a wo be kobro nsam gye wo di sofo kura anoden sofo na wo di nyina ye patanga ye friends entrekese na odi ye adwuma nyame ho me na be ka cho se entrekese do ye no Here Acts chapter 2 verse 40. Me no kan nyoma edi ni penya. Me bi so se nyame ntimi nyi wonfirim. Eno na me bi sa no. Asomafo nyuma timi no chichemu aduanan. Na wode nsem beble ka ho di wona dance. Ode nsem pi ka ho di wona dance. Na wotu wonfo se. Moma wonye mumfiri nema busua kontonchi. Yenye mumfiri enema abusua kontonchi. Enti abusua ba mu na wofiri. Asafo ebusua ni pa firi mu na edi penya yes enumbu bi na osoja ni Gideon oyokofo ko firi yes oyokofo ansoso no wentimi kosi se Yakobon hom si ni so a ohyan ya ben a edom firi apuye ni atoye beboa enti wu nyame honhom ne nyame wo sra ma wo so a osofo ntimi debi eno so na ye bre so so ye mpe enne nyame honhom no di ebe ye ho ne were ti nyame ho mtimi ntana ye so ene nyame asem ye mfa nya adwuma ene ya po nyame asem ena me ene ye nkotu nyame asem biom ye kotu nyame ye kotu TikTok ye kotu Facebook ena ye normal mwana ka kire wo tetefo na anya sa Jeremiah chapter 6 verse 16 o se tete atempo no bebe bi okwan pa no edam Hallelujah. Amen. O kire nyame ya adoma meka Gideon wasem ye mbre nti. Yes. Osofo enti wa wo hwe me abusua bi wo ho a ukofuri mu a nipa wu ntem. Osofo wa hwe yie wo kwa asoro ye eda wo ye osofo obewu premature delay.
ade wo fi ho no owo ebusua bi wo ko firi mu aware sem ye den na mo sam ho no wo so anu mu nyina na mo sam wo fa anu nyina ebusua bi wo ko bi wukura na unyo bi mani ni kuna na sofo ukwa yi a utimo say ya hyehyehye odwan nyina ya hye no mpoboa na ya bonu duku na nsew no mo de kyerɛkyerɛ na emayo yi omo samso no mo twa mo sa ate ewo ni mo na ye kyerɛ disidie and so what the no mabusu mu bi wu a sa de ne because of asofo ebusu bi wo ho a omo som nyankopon aso aware sem ede twere se no se awade ntini papi so be kobro nsam jem enti ma me o hwe me papa o hwe mo ani nya ma hozo o ma no na sam ho no eno na ye ba fidie so a ye ka cho se fa nyankopon asem no ye adwuma na gire nyame asem so fa bo pae na wan kasa hwe se obema okonbedo nyame yo eye free nyame fie nyame su ye free nyame fie ene ya dwene nyina ye sika ne ajapade nkwa oba sase so de na ode ba fa hwe ama o ko so ade na ode ba ko fa hwe infiri mu eya ye di nipa to adaka mu ya ko gina wona we hallelujah amen enti ene busua na owo mu na busua na odi edinya anso ye ya sofo no emu bim enka no kora nkyerɛw se busua no bi wo ha wo mu a wa hwe ya ebruso bi sofo no na me ka Abraham busua Abraham busua enya ade a ye frɛ ne se awon kwa na edin Abraham busua so no omo hia challenges ntronko a Abraham twa antoro se Sarah eye ne nuaba ne ba Isaac etwa antoro se ne yiri Rebecca eye ne nuaba ye to aso kwa eduru ne ba ne nana Jacob so de Jacob kra de no de dadafo na o to aso kwa efiri mo so a koma na se no mo die na ekoso enti ebusua bia ne die edinya ebusua bi hwem ebusua osofo ye adwuma ben se de untimi ne obra so aba ubi adwuma begu utu kwaya ubekoko bre obi man so obesom esika sembe ye den krata amanfo de afe baako ne mfiemi no osofo eduru afe a adwuma wo ye no task ni no fale a na aban na bo no de sika na ma enu bibigi a no de abaya ajapade obu ofale ne task kro onya hwe home office ne krata be furu aba na ye ka dia na me pese me ka kire wo eye apama ewa busua bi mu se wonni wo bre so aba anase sika kran ma no ma enti abusua ni bu ha eye sen Christosum ho aye de unko heaven abusua bu aware sem obo wo hwe me utem Yesu ba na se ya asem ato oko buru sem dim wan kasa uni mo se mini odwanhwefo papa no mini menwan so ni wa unim se ne Erade bana if preach ya wo preach nyina unim se uni so obo ho a if ensanche na wo so ye nyina wa unim se unim ba bi afiri o de kanyame ne nem nokore ma wani mara ho so na de obeba no enche no waba onya maye owuo krakra so na ekoso de na me pese me ka kire nyame mane a wo hwe me a wotimi osofo abusu ebi wo ha ofiri mu a na owo magum a enubone aish entete no ye nananom no ye jam omote me ka kire se fi ha de ho no so be kwa ware aye nyi waji ene Facebook nyina na ni power social media ne ye wabusu ebi wa ye se omo ye Lohans kaish Lohans ma nyina ewia na be eya pama de fio ebusu ebu yare boni yare basa yare basa enumu no wako free enti why affected yes enti dia na wo ye osofo ebusu ebu a oya bema wo ma due mema nyina ya takiom enti ma ho ton ayesa koroto asafo no koroto no e man na di yi eno na Paul ko duru krom ho na man na enti man fa me man nyehwe eno na Paul ekoka kire won se o mama no kwan ma mon kasa ene nipa bebre agina so se ensese oba akora no okasa na Yesu na ngasa oba akora na info na Yesu woni omo nam Yesu na menu me di ne chi no mata ne marem no mo yadwuma na boli chi do hallelujah amen asomafo breso info na asomafo pobo mu de obo Maria of gurum o se o ha no ho ewo adwuma no bi
Lydia no obo Priska no de akwele yire bobo mudin hallelujah amen ene de na me pesa me ka kire wo ye mena na so yes se abusua wo firi mu no wa nyiro ho a abusua bedu enti me bi so se enti nyankopon enti na Paul Peter can say o ma ho kwan o wo so dodo untimenye wo ho yes enti o se ma ho kwan na enyu firi sa enema abusua konto enti obo otime ka se ene obi sene na dance e brem o so was 7 years o kire nyame ya adoma ye bebo na o so was 7 years on est yaré beto and wanya 27 years just in shu kaka yishira so yaré na to aye 20 years of ma se no kra ma so for ma e boy wo phone so nature will be our school hallelujah amen enti e woni mani bi wa gese nyame di firi soro ema enne ye be bompa ye be mienu miensa yes bishop we no say ka nyame amfa so amafidie so aka ya aka no so enti na me ba ya me se ye mompa ma sompa sompa media koma fa fidi kese ya mama ya maso wa ka problem no be kana so ben hospitals praise God kasa radi yesu enanumre da wase so asama odi ahinta nimdifo na yen ye breso wa bieso amaye wasama ba erade boa me na mentimi nya asem no yofo wo yesu demo wo yesu wa na bompa wo yesu in the name of Jesus. Prayer number 1. Also for your bomb fire busuya yade ho. Okay. Obo yare o yare nyina ye busuya. Enti busuya problem. Obi o ha na ye yade. Obi o ho a waje fie de wo ho no no. Wona fie de obi o ha ya waresem. Obi o ya awo sem. Obi o ho ya adwuma sem. Obi o ya sika sem. Obi o ya akwantu sem. Ka se urade Yesu. Ade biara eduminya efiri mabusuye mu Awurade so bibi yo na Awurade jimi firi mu jimi mani firi mu jimi kru firi mu jimi yiri firi mu jimi ankasa firi mu enya wo chena se ya ye wan na bo Shout, I break out 3 times. I break out. I break out. I break out.
aye toso osofo obi hwe me obi tie me ade a wa abusua no ono akasa hu se edi ninya abusua bi wo ha diabetes abusua bi wo awo ho de wo kra de ede no ye de wo to no no de ade a wo fam no sa pepepe obi wo so de o ma me fam de o papa en na wo tu certificate be na wo ni hwe certificate se na ese aye den atwa ho ahia o PhD nie we nie aman be na ho nkoso aso hwe yare abetra wo ade edi unya obo ya awo sem oboniye kasa urade Yesu ade bia wo mabusuam ade bia wo mabusuam efia me firimu a edi ninya urade jimi firimu sese ya jimi kwaku firimu jimi akuya firimu jimi ama firimu jimi firimu enya wo chena sese ya wa wo hweme na bia wa no bo pa asafo Jesus. Yeah, amen 3 times. Amen. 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 More space in someone type of amen 3 times. Rather me bomb obi a wo hweme a wo yare fansa na to baby a wo yare obi bi yaro tenenchen wo hospital one ne wadam fansa to no so wo so yare fa baby a yare ne wo fansa to ho. Rather me suma wa yare sa to me. Jesus. Psalm 107 verse 20. Obi bi o hwem ya wo tie me yare bi da wo so. Eye apam yade ebusuan yade. Jesus. Rather fire the sound to so. Amen. See oje no to so say amen. Be free. Amen. Be healed. Amen. In the name of Jesus. Amen. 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 Ya bom paya etwa to. Yes, Lord. Wa wo hwem ya wo tie me. O de wa kwan wadwuma be hye Awurade nsa. O de ma be hye Awurade nsa. O yefunu no awo sem no o be frɛ ade biara ha o Bible onyankopɔn me se oyodo nyankopɔn obetima ya ma onwumere obo okra na ya bie school pesika kotua o ma school fees sika nyame be ma obi o se sika ne dwete eye ne dia obo o hwe o akwantu bi o appointment bi o de be kwa Awurade anim obo ha o hwe se o hwe bibie anim ka se Awurade Yesu me gira Matthew chapter 7 so Matthew chapter 7 verse 7 so verse 7 e de ma koma so ade e ba wanim say ya say wa na bompa e Jesus Christ.
Erade obi a wo hwe me a wo tie me ewo obi man so so wo Europe so wo Asia so wo America so wo Australia Africa country be aso the owo Ghana the otie yen ewo enkran Erade ma wakoma so ade emere mo the otie yen ewo takwa de ne takwa potem hobia mesoma Erade asem se emra wo so o ensenchene nto wo so se ya wakoma so ade emre mo ya o twa no me frema o me frema o me tu me fandomo wa wo hwe ya wotie wo kumase ni potem haya ya bompa yes ade bia wa bompa ye de wo twa wo adwuma sem Erade fa ho ensenchene nto wo so wa wo hwe ya wotie yen se Yesu nyane ni potem ho wo Yesu Kristo demo o Erade fandomo Erade fandomo Erade fandomo still raging Erade fandomo Erade fandomo Erade fandomo Central region Erade fandomo Western region Erade fandomo Northern part Erade fandomo region bi a wo hwe ya wotie Erade fandomo Yesu demo amen afei wa waso da ye bone da ye bone wa so da ye obi aso da ye oyem hyehyew da ye no bo hu da ye no ma oyem hyehyew me gyina nyame asem so twa da ye no fro me gyina nyame asem so twa da ye no fro so me sign da ye no be Yesu den sign da ye no san ko ba bi efri bai wo Yesu dem wa so sa da ye bone tem say I break out amen Juma samre me bompa ya go insio me bompa ya go insio no so o document me no bompa insio bi a wa maso TV no so no radio no so wa wo hwe obi man so obi cross insio no na Yesu moja amen insio no na ayare sensio amen insio no na ne ensanchani insio amen ade bi odi insio be ye biara adanse emra documents bia o apeja di kutawo me bompa me frenya me favor me fre adanse guso wo Yesu demo amen ya demra na ya djuma ofia ya mbra no aso na sabre me the 1 hour is 10 to 11 me sorry ya lines na was screen enim line me ensano obetimi afre numbers ni nyina na ebia waso da ye bi ebia busuamo nsama me kan bi edi wunya with one case who nsama me ko pese me no bo mpaya ofra from 10 to 11 manya time na me na wa bo mpaye numbers na edi kan de toso mienu no eno so eye de ben eye WhatsApp line obetimi asend a voice note and a voice mail and obetimi attestment obi so ofra na wonya o twen kakra na wa frɛ efiri sa me bu okra na line no so yehye sa so o de o twen ya ofrɛ na e so ayehye o twen kakra na wasan ya frɛ obenyame na me no wa bompae no me di kan 0557 000 967 0557 000 967 967 no me tosu me no 0557 30 90 80 0557 30 90 no me chat was 0553 53 89 0553 89 yankopon shira opi Yesu ya adoma ochena same time 9 to 10 ochena nyame ya adoma ye bebie lines na tum yankopon shira menyo o TV ne free SOMPA TV menyo radio no free SOMPA radio ko so aneti na obeye nshira yankopon ya adoma ochena ye besen ya hia bye bye. CEDAR Worship Center akami ho bia wo odi awurade tumi ade nyina ya mpaibo kase som abrew eye nanu mpaibo awurade tumi beye adwuma mpaibo kase a ekura oje fa hodie kwa homsan ene nsenkyerene oni awurade mabompo ni mpu na awurade bejew asem tire da so ne se enti bibi ya awurade yo na na David da awurade tumi ade nyina
ye siesie wo nipa bia ne wo krai na kwa hosan ene nkanko ebeye wo dia behia oduntuni a awurade asra no minister Jojo ahen na won fa dom enye di ababa na awurade mie wo soro ento yenso onyankopon difo osofopon bishop Albert Sakikopon mu awurade basa de na ye n'adwuma sede ye ode na ye adwuma efiri tete no